Memo kwa bene so medidi afia amankwa tamaklo health tips wa Adom TV bedwam na wachi mu nkombo na ye mede pa me yehwe so nso usua de tie wo de nyame adom wa awie ai yentie ma ye mamma no ne ntime mmoa ye nyina ye hunu ne ma seya conditions bebre mu nyina no epepa form ye kwaware a ye behunu ne a ye kwaware no ti aware no ye wura mu asa no nyame adom keke ennafu de check sa blood group on ni nua nka ye nyina ye ncheke ye to so ahwe treatment e wo hemophilia mu oba pa Diana tenedwem ye to so enenso ye mu akwaba ye na se ye hwe treatment a modema hemophilia so bi wo hemophilia na hemophilia na ye wo mu ahoro miensa sa ejina sa factor 13 no factor bako 13 ne awuni no na ye de ama wo type because treatment no no say specific inti ye test na e ma ye hu se wo number 8 ne na wuni bi ye hu se number 9 ne na wuni bi and say number 11 ne na wuni bi so obi ni number 8 na ye se ono type A hemophilia A obi ni 9 na ye se hemophilia B no obi ni number 11 na ye se hemophilia C but the common pa ye hemophilia A na B na to so and C inti treatment na specific inti sa factor no na wuni bi anaso obi wo bi a ne de no endorse inti no se nipa ni pra no ba ye test ni ehu se wo 8 ne na wuni bi a ensesa nya se nde wuni 8 ade chance wunda bi sa neti ti nipa no pra ye de ne ba artificial way sa natural adeno and a brony afan wa ye artificial way into ba factors na ye adwuma te se lada metia number 1 so na me de afu number 2 ha ti afu akodu ha nam say 8 ni na say ni wa ento aso bi ti za akofo no omo moja na ntu say yo ba bibia de betu so bi e be fo moja ni na betimi afiri ni mu aba enti say opra ana moja no ye moja ye hu ana de egu aposo na nipa ne ba na yamano edro no nti yama artificial form na yede ba akoma wa anya se ekwa afebo de bi yede ma we bi di bebi a donhwe dumienu wo mumu ebi so timi di donhwe eduanan wotwe 48 hours ewu ni nyina agina so nti yede ma we bi wo ha obehia treatment no ba ako mienu na yede na to so ne yede ma na edro ne yede mom ne bo yede pa se we hu penicillin to asa na ndro ne te penicillin to aketo ba akosa na yete say $100 ai inti obitimi praba bu a nimenim na bu atimi ma no bu a miensa 9 eno na $400-500 se ebe ye obi operation na sometimes yetimi ma na bu a 10,000 inti dodo no inti wo ya na say $10,000 no ena wo kono na nyame ncha de no yenye eduro ni free etu inti yehu so wo yare na ye wokuo Ghana Hemophilia Society ene ye wo wiase nyina ekuo aye from World Federation of Hemophilia omo so ne enam ne enye eduro ni free na abesi Ghana Hemophilia Society se ne be obi a wo yare ni bi ebenye bi nti enye eduro betimi akoto wo drugstore na eduro ne ye tworo ba akoma wa na wo ba no behia mensa no $300 and dollar yesen nti e ba na ye mawa na ya hwese ubehia ba akwa na mienu enda mienu ana miensa na ye de treat you ti no ye wo kwan a upra na ye de ama ti no ye kwan ti so obi 8 ni no ni a oba ye duro no ye be fa 8 de no na ye de ama se 9 na wuni a no sa ti ndro no engu drugstore engu hospital nkete so ti Ghana ye wo treatment center kese mienu e wo kolebu na konfa no che ebe ti tamalefo be de inti ne ye ne se omo fie chire no eba no ye trainee and doctor for nurse for na hospital na o teben no na o kwa ne ama ne kakra ti se ne ba kwa ni pra won fa ne fita malema so de ne ko hwa na doctor for ne kasa ye be tro mu kwa ye mfa so a o de be be duro ne de ne na me ka no ne bo ti no ye kwan ba ko ne se wu pra ne de ama afa ye o kwan ba ko so ye hwe o mo ne se yempese epra no ebeba because omo kotodwe no se nyunugum ebi wo ha kotodwe no time koa ntimi pa no ntimi ntina kotodwe entire ne na ne nsa no akase nti akra ne tu so pe ende ye wo bi a ende na wotwe bia no ye be wo no mmprensa ana mpre $100 de no ai nti ye de be wo no eno sa no de bia e ma sa ade ne dodo wonimu se ne be ya wo mpra
wow ti no sa ne de mo de na sam na no de ye fancy ha pa o chena nyame ya do ma wadaro maka ye ho na ye nto so na ye prevent ye ho na ye mano ye mfo manko ha what to see mo aseda ye endpoint homeopathic clinic dia the number ni 0244867068 0244867068 o chena nkwa ho den ho a ebesehia